so for pose who na na gugwa so hene na na to pa hene de one for che okọ relegation afi no aba na ya ba be free dwumadi na ase enanwumle medafo bi di ni birthday ewo achease na oya achease senior high madam achease o kira ade wa achease senior high na onu nso na ya amene no air life worship wo ha nidindi Rose Mary Asari ene aya ne birthday enti madam Rose Ahenkan FM atiefo ene life worship atiefo ene wona ye ne won edi dwuma nyina se ye kabom ewo show happy birthday hule so Rose Mary Asari baby awo bia ewa achease senior high ye ma happy birthday enye Rose nkwa ne odi ni birthday enen so the youngest news editor ni birthday na birthday we afiambo fasi ye tua sheda na mementi ase because se wetua sheda de ne na nka wa moso because ade eni ho no eni din afiambo foa ene ni birthday sika kakra de be no aduane ame abedi enti ga ni dwane atiefo na emom enye dan a ye be wo hye no enti ene dai baby the youngest news editor ewo afiampofoa afia yamao happy Easter say Easter sorry atiefo yamao happy birthday nyankopon onhila na onto nkwa nam oma wunya sika ene da nkwa da na oma wasomdwe yamao awodapa awale wom awodapa sika wom awodapa nkunimdie wom ntefia mpofoa newscaster ewa Ahenkan FM ha ene na woda afia hwe nyina me dedicate the mouth one Rosemary Asari mu nyina na show yi ekoma mo baby amowo bia happy birthday to you amen mo na ubetimi akọ Facebook na wahwe live ewo ho enwumre me ho afa pa ohwe infonyini ni mu a se me ho ofeza na kwa me azem high white na adam yebroni na madenden wo ho ubetimi akọ he me live sanzo na osofo pazu ono zo adenden ze yi no ba be waje go to yellow ena ina ne ye white ena baba ne ho afa enwumre na wona abanti no ayesa ovi ankasa mre ni yiri di ni kuntukunu akata ne ho ama osofo na wo article enye ono nkwa na wo ha osofo Stephen so abatiefo be ene wa ha ne dia ne ye jalabia we ye monkai me we ye batakali ane nsa ne soso enti awo ne kurambo suru se bewuram aw be na ne yire ka ze onza awo mo ze ai eno ze ne hye bategali ze ne be ya wo ngo mo because o san ko tena condition mu ni fi ha na nka ja ne yire nso so ye ne yire so ne ba bia so kama ne yire nice woman ma me chi awo na yi zo de pa se de adwen obi ka anya sa mami wo ye cake num ene friends meat pie na maza dese bibi no wo ye na so udi bia e yo beche me bi nti na me ka ho asem no nti ma me ya gia ukunu te awo na ade no ba mesrewa na ode ntoma ne ubatakali ene ukuntunkura kata ne so ama me ene anadwi hobe de pa Peter de men kana asem me kana asem problem ma shema na ko ajabe nti men ka Peter asem atefo yanko studio bi na ma so for na kwa ba na yes na da na mozresa ana aso afiri honhom oze ase de na wafiri honhom e wo mo no afiri honhom aba unam kakra na eza meka honhom dodo eza meka honhom dodo se wa afiri honhom kakra ma honam a ahe ya no aka ho de ma ba honam ketu abi mi se wura honhom se ate fo mo twa me mi wura honhom aba ozo fo mo te say Isu adom ye de rade ase ye hia osofo pa de
Mene share. I'm say after Easter yeshia. Yenshia na che say ye nyina yeshia ya che. Ye ko Yesu Kristo yie afi ni aba. Jeje for ye ko yie ne so de yie na eka. Abuja ba ina so mam se meka kire mo aja wo fa ba ko pa maka. Na emergency abode no e kire de no. Ya no Nyankopon. Eneja Isaac, Abraham ni Yakobo Nyankopon enwumre so o maye da wase. Se Erade ayawope ene wadom ene enwumre so ode yen hia mu se yemfa wasem ema oma se be ya oma antimi anya yiramba yeso bebre inya oncha nkonkron tumi a Erade ebe kire yen se de wasem tie yeso bebre se Erade be kan ho odwumedie mu odwumedie nyina kwawie a oma nyina de aseda kese ama odin nkonkron ehwan kan enunyam kan se otie yen paibo wo doba ne yagenkwa yeshua hamashake dimu ene yebɔ mpaye adominti amen. Amen. Yedase. Atefo ye free dwumadi na se fa Bible to nchen. Uwi now the pen ato. Na udu book nso a de be take note e de aka ho. Na fa mobile phone credit ni so a soma ne nkoto bi mrebo. Na emene ni dura nso wa fra ba no aba be kire wa adwen. Wei eye Bible mu pesempese mu. Wei ye susu menwen aniha. Na emom ne tworo no eka no ene ne Awurade asem ese no na ye de aba na ye nyina ye de abo ye bra nyam se beya bosom ba akunie ena ye hye dwumade bi ase ewo ha na emom ye twetwe bi asisim enu nti ye kanehye na ya toa so afiri ho na ye hu ye ebisaye se Nyankopon na abofo mo wo ho ene ye bubo obi din ebi mu kra se aya nta free ene hwanhwamo ene bebre kwa ene ye bubo obi pa ema osofo apakura akoka se an nyansa kra ye obofo ene ye ne twen ye ene ye fadi agro ewo ha ena ye bisa se Nyankopon se wo ne opponent yo aya fra no kwagu bonsam na kwagu bonsam sabe ono nso wo abofo ana no mo se he ebre Nyankopon to ne ba asase su no no kwa ama oba no soso nkrofo bi nsa ene ono mo nyina wa asase su santan enti Nyankopon abofo no chemu mienza no tufa ede ba ha ene ogya mienu ewo ho ne esesa na ene omo wen ene osofo apangwa na de be ye ne ho kire mu pa ene o kire ye bi ene ye bi ja se omo tete hen eno nso de na akoya asem ewo fie ha ene ye bi sa se na omo te hen omo din disen ene obobo bi ene ye bi sa se omo nwuma atesen sai no omo si yo omo nwuma sifa na omo tesen kra omo ye nipa omo ya mframa omo ye nua omo ye dan munkire mu na Kristofo yanso ye namwa ye ni ada ho osofo Steven una ba bi ache ene de manva free so yo papa medawase Nyankopon onhwao amen ene watiefo nyina amen na sede da nyina onam afidikasie so ema atiefo etenene no enenso ode ache yo frekase mira ni jesempa nokre wo chokonkron ni mo no ayana ni kase Bible ne kasa nanso etoda na akyerɛkyerɛfo bebre asampakafo bebre edifo bebre enso ka de efi won kama ma Bible no kura no obahwehwɛ mu no na uhu ne ye no ani abrabo no ba bia efiri ba okay na frekazi asama me kan na tiefo etie ne yie ni se Bible mu yese honhombone a anase bayi a aye ne ye ani esu ahodo a enye nyamsomfo asede se ye bodin wo won mu bodin ewo yenye mu yes ni senti esanse ni ye bebre ho Nyankopon na chiwade a ompese obehu ewo nipa mu say Satan ana ne nyuma etesa adentina meka ne sei ene ahohombone bebre no adane wo ho abese dwan odwan atade abere wo ye mpataku ena wo dada nyame ma wo kwan bebre so na yenso yenya nifire ntinyade a yehunu fregas tie ni yo ya wa ha yetie ye ka ahohom ho asem ai na yese ahohom a honhom kura ne den okay
Africa say ahonhom bebre na wa asase we su a yemu na sa ahonhom nyina ete omo te yanyemu yes bonsa mo hom ne no te yanyemu yes one way Africa say obeka say ebia ye ka say honhom bone a ofiri baabi ana oba dabi o anya sa na esuso yes anya sa wan fon wa anya sa na te ahonhom bone me so pie na kwa peke ko no ha de peke ko ozo vomiti o ahonhom bone a eti yemu no eye suban ahodo a ene nyamesom enhia okay na ebi nie okay yetie yanko Bible mo Micah chapter 5 verse 11 to 12 Western Africa so kan brofo no and am brofo ni nia oh anya mama obi why o brofo gase no 3FM more music best news Africa say ube say enipa nyuma ahodo a gen a yafa nyame som say eno ana yede bebo bra no ube say yede eniye bi aka ya bra bo ho a Bible fresa abrabo ne say honhombone a etiye mu sanse obehwe na yaje nyame adi Bible no hihya ahodo bebre Micah chapter say Micah chapter 5 verse 10 and 11 no Bible na so say Africa say enu kre wo mu pa ne say a Christopher yensu a ye danadi a Bible no emma ye ho kwan nanso eno ne ani gye ho no eno ana ye frɛ na honhombone eye tumi a Satan ade abetra yenso a eno ene emma ye ne Nyankopɔn ntam enye papa esuba na nipa da ade a bedase wo Bible ni mo no nyame ma ye mra chapter 5 verse what verse number 10 and 11 11 okay yeah 10 11 and 12 no mami 11 and 12 and I will cut off the city of the land and throw down all their stronghold and I will cut off which is out of their hand and throw what Bible idiot and thou shall have no more Atiefo nteni yepa Nyankopɔn sɛ awoka wo ho asɛm yi yɛnkɔ kyerɛ no mu na yɛhwehwɛ wobɛhu sɛ ɛnɛ Satan fa kwan nyina so sɛ ɔbɛdada nyame ma enti me misa sɛ ɔso obetwa ɔmo agu no ɔtwa ɔmo agu anaso ɔmo ho nyame gusu ɛpa ɔmo ho ntoma ɛwɛn yes nyame gusu ɛnɛ asɔfo bebre na ɔmo yɛ asɔfo nanso ɔkasa sɛ ahohombɔne ebi mu kra sɛ Nyankopɔn ni hɔ asɔfo bebre ani yɛ ni da ɔmo so ma menkan we no was it I will destroy the citizens of your land and tie them all your strongholds. I will destroy your witchcraft and you will no longer cast spell. Medase. Sa witchcraft ya Bible kan o ma asem yin. Omo ye hefo. Na eno na me kire etiefo no mate ase se. Ene sa nkrofo bebre adane wo ho di edin asofo ato wo ho so. Sa ahomone na. Yes. Yeah. Nyankopɔn etiri wɔn ɛwɔ nyamsom abrabɔ akwantuo ni mu no na asɔfo bɛn ya asɔfo dodo na Bible sɛ wɔnwuma na di wɔn ho adanse nwuma bɛn imagine sɛ Africa se ɔsɔfo timi hu ani so adeɛ ka kyerɛ sabio ɔbaa bi sɛ nyame ayi akyɛm sɛ wo hyɛ dross buru just imagine sɛ yɛ nkɔm hyɛ ahomete na ayɛ wanwa wote aseɛ tienie Deuteronomy chapter 18 me pese etiefo hunu ade a Bible frɛ no honhombɔne okay Deuteronomy chapter 18 verse number 10 13 Deuteronomy chapter 18 verse 10 and 13 Emma ohu omu obi a oma ne babalima ana ne baba fa ojamu papa tio Bible sɛ emma yehu a Christopher mu sɛ obi ama ne ba kosua akom ko okonfo ohye abosonkom teniyo akonfo mu sɛ dai abosonkom ankom sɛ bebre abosonkom hye
Frigasi wo Bible no mo kyerɛ ne sɛ yɛmfa bodo ɛna ni awurade adidi asɔfo no bi sɛ akwankyerɛ ne sɛ yɛmfa bɔɔde ne nkodi awurade adidi ɛwɛn ɛsi da sani ɔbɛmen ɔsɛ yɛ akwankyerɛ nyame de akyerɛ no sɔfo bɛn ɛsi da ayɛ atati wɔ mo na bɛte wɔ mo ne sɔ de brɔdeɛ na nsɛ yɛ social media ɔsɔfo bi sɛ Bible sɛ wobɛno adubɔne ɛnyɛ ɔhwe nti ɔne no asɔrɔ ma ɔmakɔtɔ poison ɛna asɔ dɛm hɔ ɔbɔ mpae na ɔmo kyɛ ɔmo nom na ɔmo nyina wi sɛbe ɛnkwase ade wɔn sɛ wo sɛ nkwase ade ɛnyɛ sɛ wo na wokɔtɔ poison abɛnom o a wonwu na nokure wɔ mu ni sɛ Satan susu esusu bɔne ɛfa wo ho a Nyankopɔn bɛyi wa yɛ den afi mu sanke sɛ obi kura de wokɔ aduro susu ɔkɔto aduro aku yes ɛbrɛ a wonyɛ ne hwɛ a wonka no awurade bɛsoma na bɔfoɔ ɛnyɛ saa kɛkɛ ɛbrɛ a Frigasi ɛbrɛ a wogye awurade di na woyɛ deɛ na ɔpɛ na pɛdeɛ ansa na wobɛdwane afi saa wɔ ne mu ɛnti Satan fidi a osum yɛn no osum yɛn sɛ bɔne a ɔno pɛ yɛ sɛ yɛnyɛ no yɛwura mu a ansa na ne sa ka yɛn na deɛ wasusu afa yɛn ho no aba mu ɛti sɛ yɛbɔ mmɔden sɛ yɛde Nyankopɔn apɛdeɛ bɛyɛ adwuma a dabi Satan nyɛ obiara nokura na meka kyerɛ wo ne no toa so Bible ne kasa ɔse ɔbɛyifoɔ ne ɔdebisafoɔ ne ntafoɔyifoɔ Frigasi wotie ne yie yɛtie asɔfoɔ bebree asɔre ɛna sɛ wayɛ bɔne obi ato obi aduro no de bɔboro nsɛm tim na wɔn mu ani anawa a bɛyɛ den sɛ obehu verse 10 was let no one be found among you who sacrifice their son or daughter in their fire who practice division or what blah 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 enya blah blah ehia etiefo pa hwe wona kan ni well enti akonfosam entafoyi sam magicians ada ne wo ho aso odi din asofo na to wo ho so o ketele ne ani wase because hu wiase na hu wiase ni ho be pa chew ma menka no kranchew Frigasi ada no na meti se osofo bi ka se menim honhom ma 17 na afre me ama no sofo be na kan sa meti wo program yi so na wankasa so meti se o kan bibi se o da bi onipa ni ho a yen kan na kira asem David sofo be na ka sofo paw na me ni hia wa a wo ka ne na osofo pawa na de na de na menim se yo na afa wa ka sofo paw na tie ni ye pa Frigasi obi a woni bayi owura bayi mu da na so won cheche bayi mo be kire osan the Bible eka no eno na ye ka enya de madwene ye me enya de misusu me for say ma me kire wade o akonfo ne ade no eya ade a ye mududo na ya nante won so pen ye ni mo makwan ne o mo ne ye ba kwa bosom so da mia meti hai ma ho bosom da na me nka bosom so da na za o se wa ma nante wa mo ayi so da mu mo enya me a dodo na me nim won no wode ase aha o ma kosa tebia ni mu nti etoda o mo nsam ka no eno bi na ye fa na ye de ye afutuo na de mia mi hunu na menteye be de na madi ho adanse asuafo ne se de o mo de ani hunu na ano aso ate no ana o mo de o ma no pa mu ye dai eka no krasa ma wo ho ne se ya se honhom bone eye tumi a bonsam de dua nyame mamu a ye de gu Nyankopon anu ase asane man Bible se ensese nke ebodimpo e wagidifo mu enti Bible se obi a oye magician ntafoyifo one de da bia wo honhom mu ana mehunu we wo honhom mu ana mehunu we wo honhom mu me pacho ebinum ase Nyankopon jesi e de boboro nsam tim na e wo sa Kristofo mu na ye nifiri Bible kan asem bi e wo John 1 John chapter 4 Ahenkan 93.3 FM. 1 John chapter 4. One downwards. Frigasi chefo tieni yepa. Ghana fo ina etio. Ko ose adofo. Monye ahom nyina eni. Frigasi tie haye o. Ose adofo monye ahonhom nyina eni. Na mo nso ahom no enhwe. Papa tieni ye. Yese ahonhom a eye won a afre won ho se otumfo nyina nkompon no wafre wo mo edi tumi bia ye den ase wo mu ti ye sorry ya me yesampakani me apostle
me a pastor me a reverend sir ahonhom ya Bible ka o ma asem o se ensese uti o mu dikeke ana asampakafo ni ho aya difo adifo e o asampakafo nso ho ebi ho pa omo mu gire dwan preaching nyina hye nko wo twam ana afrew me da se ma me bra say ya eno na ahai na metwe atiefo adwene sisu se saa dom nyina aya nkrofo bi a sabio ebinom omumu binom akodom ahohombone tumi ana omudi efre nyame mani wodi wa yetio enche bia ana nkrofo bi sorry se nyame honhom aba won so na Africa sa anwasem ne se omso mo kwatwea akobọ mpaye na nyame de honhom konkron tumi ayeden adumum I don't know say Ghana asafo na kwahia ye meeting abọ mpaye ya konchi afre nyankopon wa betena twea entino osofo bi asori a na okọ opese oba yehu ni se wakwatwea aba entino se waben to kwatwea aba kwa na nyame honhom tie na Africa se sofo nso yakaso waben na sofo ye konfo sao na ko sao mo ne so enti waben ana Africa se wo se ye ni firi tie ni ye pa wo se ye ni firi wo de ho osofo ya ben kwa na nani age na ya me ho mo ne so na sa waben a tie nyankopon honhom no Kristo se yenko wiase nyina nko kan sempa no tie ni o na ensenkyere ni yibedi gon a wogidie achi enti se wakoka sempa na wie na urade nam ne so ya wan wadwuma tie me na enye eben ne ebeka so aben ne ebeka se de Africa se asem ni Bible says senkyere ni bedi obia a ogidie achi enti senkyere na enti osofo mu enko an yakase wa ben obia wo ma ho kwan se obetie nyankopon asem no waye na pede Bible so odi tumi no edom oso ahode no nyankopon ede dom na urade tumi no nipa ina no de dom be pacho Bible se won urade pe tenio oso man bia mu wona wosuro urade no waye na pede ene nsenkyere no Bible say omkunkuru tumi ne yetumi nyankopon de ahwegu awie bre mu ama obia oya so ama nanum asem enti osofo me no osofo ye den me da se no nyamenya okese pa ma jesu I receive it Africa se osofo de eso nyankopon adom ewo no so okay tini pa ye na osofo abin na obehwehwe mu no na de wo mu nyina ne se obehu no na ebia obi ayare Africa se tini o na sa nipa yi ebia onam sa osofo ensa so anye ensankyerani bi a omo ye so okay Matthew yeah aka semanum Matthew chapter 3 verse no 1 we are not verse 5 and then verse 7 maonya Matthew chapter 3 verse 93.3 FM o se enanu no Yohanes bodi no ba beka asem widu asa so se Musa cha mo adwen Freda sutie yetie ya se onipa nsakyera na adwene a Bible say asuafo na omudi ye anim no omu kan sempa na wona etie won no asem a wode to won anim ni se obi anya dwen sakyera every boni mu no soro ahene no aben esan se osoro ahenie no aben ko oyini de odifo ezia kan ho asem se obi ne retiem osra so se Moses Awurade akwan verse 5 os ena Jerusalem fo ni Judea fo nyina baba tiani yo yetie enti wonya ti nyame asem free osofo bi nchen odifo bi nchen wonya ti asem na ukoi se ampa Kristo Yesu ewu ama wiase di bone eche enti wusu ama ho kwan se o metena mu a ade a obeyeni ko Bible so be den ena Judea fo nyina nsase ho nsase so fo nyina free corner Bible so wonya woti nyame asem na obanyankopon na ase nyina na oka ombone ma obone wasu ose Freda se edai amuka ombone na ye bon wasu entity se me Freda se me meti asori fi na me mekun said the Bible can na osofo bo me bayi a ne oyade no hu se me bayi fo hu na ya kire se sa na fa no yes Bible say I will say nipa no pamuka so no anka se bayi fo yes asofo bebre se nyame de na se nipa na mpamu anka nyankopon wontimi operating fa osofo nimu ema ni hu se asumasi we hu ma ti nimu nye frekas aha na yesa on ye ni free no asofo no
ahohomfi ati bebremu a wode yɛ saa nneɛma yi tenie me bawo ahomfi ati bebremu na enti bebre nso ahohom bɛn na to omumu me da se yɛsɛ hom konkron a wɔho ɛyɛ nyankopɔn tumi a wɔde dum wɔn a wɔde na asɛm ɛbɔ bra wɔde wɔ ho to nyankopɔn so okay na ɛno na meka kyerɛ sɛ bible sɛ wakɔfam ahohom bɔne tumi eti sɛ obi nso a honhompa ɛte ne mu betimi ahu sɛ asomasi ho mu ate ne mu nya me da se nyame aka ho asɛm wamfa bibia nsie Yoel 2:28 nyankopɔn ka asɛm yo Yoel chapter 2 verse 28 93.3 FM. Frega se me pese wote ase sɛ ahohom sam na aba so awieye bre mu no nyankopɔn emfrɛ saa tumi no ɛyɛ ahohom bɔne tumi ɛyɛ akonfosam ɛne abayifo sam entafoyifo sam ɛna ɛte nipa ne bebre mu na wɔde asɔfodin ato wɔn ho so enti asam no a bible kan ya sɛ samra ne bɛkɔ awie ya obewie ne honhom agu mrantie so mrantie na ma ba wa so na amun kokrafo ne mrewafo nso asoso dae saa asɛm no enti anya adwuma saa mre ɛdase nyankopɔn bue yɛn ani ɔse ɛbere ne san bɛkɔ awie ya 1 Timothy chapter 3 ɔse ebinum bɛfam na ada ahom enti adenti na ɔka me bawo adenti na ɔka sɛ awurade honhom a wɔhwɛ agu nipa so sisi asɔfo na aba no eyisu ntafra yie honhom ne ayi nyame honhom entimi operate saa nyame honhom betimi no tie ma asɛm ne yi me bɛsɛ me kyerɛw sɛ nyame honhom konkron ɛyɛ adwuma nanso bible say honhom no ɔnya honhom daadaafo okay ɔyɛ honhom a ɔda n'ani ho adi a enipa nyina hu sɛ honhom ifi awurade what you say me bawo ana ya pese esu ade enti na me ba musa no me da se pa because ade bi wo na wonte ase ade obi se eye pa me bawo enti sa honhom no eda ne ho adi e wa asafo nimu a e be da ne ahu se honhom wo yo ada ne ho adi ne de we ya honhom pa we su ya honhom mone a che se oda ne ho adi afọ osofo mu ana so obi mu a operate wa asafo nimu ya me shao freka se bible say adifo ne honhom hye adifo na se say sa na bible aka yes na yen hwa de ɔte asɔre no mu wakɔ asɔre na wɔse adoma ba no so no wate ne ho akɔte asɔre ɛna ɔyɛ mpaibo ɔse honhom we firi o na adomba obi so ɔnte ne ho adifo na nyankopɔn frɛ wɔn no ɔfrɛ wɔn ma asafo no ɛne ɔman no okay na ɔmfrɛ wɔn mfɔ wɔn nkɔtena baabi nkɔba pata asafo ne de bɛda se ɔman Israel nyankopɔn fa ɔman ne yɛ ne dia na bible sɛ na ɔte asafo ne mu according to Jeremiah 31 okay bible sɛ nyame ɛte asafo ne mu enti de nyankopɔn pɛ sɛ ɔman no etie sɛ yɛ fom no ana ɔpɛ sɛ ɔde yɛ kɔ gyinabea foforɔ no ɔde fa adifo yi so ɛne asɛmpɛkafo adayeso mu enisuade hu mu ɛna ɔma yɛ hunu okay na saa nkrɔfo nyinaa egyina hɔ sɛ nyame man no mu ɛna wɔwɔ a nyame fa wɔn so yɛ sɛ adwuma yi okay ɛna fa ne sɛ meyɛ sɛbe kafra theocracy ni ɛna makote asɔre sɛ meyɛ mpaebɔ ɔdom aba me so mepatwɔ sɛ nyame honhom na timi mu a nyame de tumi ne maa me sɛ ɔbɛfa me so ama asafo no ɛna nkɔsoɔ ebia na asafo na wotimu na honhom na ba so no ɔmo so believe saa honhom ne sɛ ye ma kwan ama wa operate wa so dem na ɛma nyame ma ɛwɔso ɔmo na mo so enya wɔgye no so ɛka Fregas what's the question there the power according to Acts chapter 5 verse number 28 27 28 the Bible say asuafo no ebra eba se yedi Peter no mo egu afiase se ye mo nka nyame asem Bible say abrante bi sori no ka chempanyfo se dabi munya wo ne hu bi pen aduadie bia nya oso nyankopon na ayedai adua no odia se o se nya de begina o se sa ne anim sa wo fa nyankopon din ade kata bone bi so dia wo ye dan guase be den ebeto okay aha se kasa avei sofo panyin oti aso adam ho no ono sa hom ni bi anya dan eni ni so wate ase hom ni bi eni ni so na afe krachi asole oye sade na wo bi aba bi amehwehwe ebi asofo Steven na hom na ba ne so theocracy for mesrem o asem na medical ma mo nkobo ne nsen
na obi asɔre a ɔsɔfo Steven ɔhwɛde ɔde ne ba no abɔ mpa ama no na ne ho atɔ no unsusu ehun sɛ asɔfo no saa deɛ no ɔmo hu a na ɔmo ahyɛ ase asɔre atia sɛnea ɛbɛyɛ a adom no bɛka hyɛ because yɛho bebree ate bebree ɛwɔ asase so sɔle mu fregase wohu no wɔ nsɔre mu no woahu no wɔ bible mu sɛ saa na pɛsɛ ɔka asɛ bible no ɛda sɔ dɛ mɔ asɛm no na ɛba no woa sɛ wotwetwe bi ba wo ma mekyerɛ wadeɛ wɔ theocracy wogye aseɛ nhyehyɛ mu no sɛ woyɛ obi a nyankopɔn anaa wotaa so daeɛ a wodaeɛ no woso daeɛ a ɔnkɔka no mkyerɛ obi o ɛwɔ sɛ wobɔ asɔre mpanyimfo anaa asɔfoɔ no ama neɛ sɛ daeɛ a mayɛ dɛn masoni na nyankopɔn adwumayɛfoɔ yi ɛbɛka wɔ ho abom na yɛde wo daeɛ no akɔ mpaebɔ mu asrɛ Awurade sɛ ɔma yɛhunu deɛ daeɛ no yɛ dɛn ɛkyerɛ tɛni yie paa ɛberɛ a nneɛma ɛrekɔ soɔ saa no wo daeɛ so no sɛ nyame tumi na abɛtena wo mu sɛ wo saa nipa wɔ nyame afa wo sɛ ɔde wo yɛ adwuma sɛ nyame de ɔdom no ama wo enti wo deɛ wo ntena mission wobɛte wo ho akɔte asɔre a nyame amfa honhom yɛ ama wo sɛ fa pɛ wo ho nti deɛ wo ma ne sɛ wɔ nyankopɔn asafo nhyehyɛ mu no nyame nam adiifoɔ nkɔmhyɛfoɔ ɛne adayɛsofoɔ so ɛkasa ɛma asafo no abere a ɔde tumi no ma wo sɛ ɔnam tumi no so bɛma asafo no ahu deɛ nneɛma ɛte na wo sɛ wode kɔbɔ apata nyame mfa tumi no ma nkɔ ɔde ma wo sɛ ɔnam saa tumi no so bɛma asafo no ayɛ nkɔsoɔ nti wode te wo ho a ɛnyɛ adom a ɛfie Awurade no ɛna wode kɔ no ɛyɛ bɛye meda wase nyame honhom no a ɔde dom no akane no nyame fa obiaa a ɔno pɛ na ɔde no ayɛ adwuma David ka kyerɛ Awurade sɛ nyi honhom kronkron firi me so David ɔhyɛ nkɔm bebree ɛfa Yesu Psalm 50 is it 51 coming down wɔn deɛ teɛ enti bɔn sɛ David ɔhyɛ nkɔm bebree fa Yesu Kristo ho David kasa yɛ ama yɛhu sɛ Yesu Kristo kura no na wɔ mu no yɛbɛhwehwɛ no aku no na wɔsɛ yɛde ne dwane kɔ Misraim David na hyɛ saa nkɔm yi nyinaa Bible sɛ ne Nyankopɔn kronkron yɛ dɛn ɛwɔ no so Nyankopɔn fa odifoɔ Samuel so ɛkasae wodi aseɛ enti bɔn sɛ ne Nyankopɔn fa adifoɔ no a wayi wɔn ma ɔman no emu ɛkasa a saa adifoɔ no ɔmo nti baabi a obiara sɔre kɛkɛ na ɔkɔɔ mo hɔ na ɔmo ɛde afɔ so apɛ ɔmo ho enti ɔsɔfo Steven apart from that no wogidi sɛ bɛyɛ wɔ hɔ papa yɛse bɛyɛ a witchcraft medase ɛwɔ hɔ bɛyɛ wɔ hɔ paa ana sɛ witch ɛwɔ hɔ medase ɛwɔ hɔ paa ɛwɔ hɔ papa ɛyɛ adwuma bɛyɛ a nyɛ bɛyɛ sɛ ebi a obi a ɔno mogya kɛkɛ o honhom bɔne bi a ti onipa mu a ɛyɛ de a ɛmfiri Awurade ebi a aguaman ate obi mu ode wa no bɛtu ne fo ɛnyɛ yie ɛyɛ tumi a abɛtena ne mu a ɛko atia no ɛyɛ bɛyɛ honhom ɛnseko honhom ti obi mu papa Bible sɛ ɛyɛ bɛyɛ honhom enti suban ahodo a yɛde akɔwura Nyankopɔn fie a ama afoforo ɛbɔ yɛn din gu Nyankopɔn anum ase no Bible frɛ no nyinaa sɛ bɛyɛ sɛ ɔse dodoɔ na ɔse akɔmfoɔ yɛ abayifoɔ saa na Bible kan ɔka Deuteronomy no kan ɔse obi a ɔyɛ kɔmfoɔ ɔyɛ bayifoɔ afɛ obi a ɔyɛ ntafoɔ yifoɔ ogu serewa Bible sɛ ɔyɛ bayifoɔ tie de Bible ne ka no afɛ obi a ɔyɛ ne ho sɛ ɔno deɛ huhum asɛm ko ana ne wia so ɔbae nyame afrɛ nso ɔbɛyɛ huhum dwuma Bible sɛ ɔyɛ bayifoɔ Bible sɛ saa nipa no yɛnkum no bɛda ase wonya hunu di a mɛkyerɛw metie ɔse Bible sɛ yɛnkum no yɛbɛbisa na wakyerɛ ɛnti nya abotrɛ ma me fregase Ecclesiastes chapter 8 verse number 8 ɔsɔfoɔ meba o sɛ obi biara a ɔsɛ honhom adwuma nkwa na ɔbɛyɛ yɛnkum no adɛnti ne yɛnkum no fregase atiefo ntie ne yie paa mepakyɛ Nyankopɔn honhom obi na pɛ no ɔka kyerɛ Awurade sɛ mepɛ enti fama me ka kyerɛ me Awurade na de ma Nyankopɔn ne hu sɛ nipa wei mepɛ sɛ mede ne yɛ adwuma wɔte aseɛ enti ɛnyɛ ɔsɔfoɔ bi na ɛsɔre ka sɛ me ɔsɔfoɔ asomasi nyame de honhom wei ama me adwuma mede bɛyɛ ni tie ne yie paa ɛno na meka kyerɛ sɛ da yɛso ɛtɔ fam a
sa o kama ye nyina yetie enam honhom konkro tumi anyame dia dum ankrankra bia oyɛ setie ma nyame asɛm nti woda ho adi sɛ oyɛ difo a ye behunu ne ye basanya adifo yonkwa na ye bayinsema kenkama me ansa ya wo bi wo hot ya busuam a kyerɛ sɛ honhom bi ahyɛ ne ma sɛ ne o kan yi wate ase obi tia busuam honhom bi ahyɛ ne ma abrante bi apagya wa busuani mu ano abrɛ na se obi etumpon a ompɛ sɛ obetumpon even adwuma ye wo mu saa na obi once Africa say na asofo na ye yen enti na enne ya bo asesa wo nyame anim enti ye ngidie nyina kowura asofo ni mu enya saa na tie tenie pa saa honhom na wo kana e wo ho yetie meka saa honhom wei ye be frɛ no a ye be frɛ no kama na saa honhom no ono na dwuma wa ya ne se ebra wo pamu aka se odumi nipa ana wo bo obi dua no na waso asem no mu na ode ye de opɛ baye na asofo no se de na ye di ho adanse no nya saa na kire o obi asubambɔ ne tiw mu Bible so ye bayifo me ba twa wuti Ahenkan 93.3 FM we aya Bible mu Mpensen mu na wuti mu so amo hwe live e wo Facebook ya wa kema aboabo na mu tie ya Ahenkan 93.3 FM me agaza mo fase Japan James osikwaku number 1 uncle ose me hwe live e won kran me da ase mo fase nya me nhira che na onamfofo ehwe bi ema me ana ase den so say kwaku ni o amini ono so ha me life e won kran ya me nhira enti unso betimi ahwe bi o hwe no fa comment to mo amhwe ni na wodo comment to edruso a ye bekan chen so na onamfofo so ehwe bi ya Bible mu Mpensen ena yeti enfa na so kenkan ntem na me mo so for chapter 8 verse number 8 no so for problem osenka 14 nwotwe njimu nwotwe obi ni hom so tumi so de besi hom no ho kwan na wuda so tumi ni ho na ekwama eni osen baba cheni yetie Bible say nyankopon honhom a ode dom ye no onipa bie ni so tumi se obesi ho kwan ena honhom no eya hompa ena obi antimi nsi ho kwan medase ena honhom no nyame dia ma na efie awurade na odo opegya ofi asafo ne mu me pacho so obi ntimi nsi ho kwan a aden na wo se osofo bi timi ka se omo ma me kwan nti no magya mateme ho na wo ma ensuo kwan ema ne mfa ba bia wo se so ne se obiri ntimi nsi yi ne gata afa ba bia wo se yi papa ti asem yo o se obiri ntimi nsi nyame honhom no ekwan e wo bra nyankopon na ma honhom ne kwan so ma adwuma ana wo so mu si kwan enti wate wo frikasi woni watiefo mo dwen asem nzen nyankopon nya de honhom ne ba wa wo sori sia sa honhom no se fie awurade a wo boa untimi sa na Bible ne ka ojidi sana wante ebla Yesu Kristo ko synagogue asoda anim na upon ayina na ebra yese wa yen senkyere ni bi yepe na akunu no ofa ahe wanso mo ase anwane anko you frekas ba menka no kura bi nkyerɛ wo etoda obetimi abusa question bi aba obi a wona ne program so question na obusa no se oyiwa no a ebetimi de ohaw kese ayeden aba enti se nimdie mu no eso kasa wonimdie mu se be yon ebetie nyina na me kasa nko be kasa yi o ne tie o ye osofo anya asofo na nyame efre wo mu o tie ni o nyame honhom no anya asofo na ofre mo de ma mu na ofre wan mo o se obehwie ne honhom agu honam nyina tie asem ne ye honam nyina so enti se wo waji ato ho so se ye se honam nyina eye wo because ye frɛ osofo no dabi nya frɛ enti abaye ewa asofo mu abaye honhom no dodo na ewa asofo ni mu because onim onene kasa na waka ye nim de ye hunu ye nim de ye tie won ne no hom kasa na ayetie ye nim ne meye nim ne mahunu wodas onim ba bia ofia okasa na enokasa ni se wo Kristo mu no de wo ka no Bible se eye kwa na se nipa nim ne wo hunu amanenka papa otie nim honhom atimi mu amede kasa honhom enso enya hintamu ye mfa hintayo etu ka sei unim honhom atimu mu me ka sei won a etie me ene wa a wotie me no nyankopon emfa honhom ne ma me nko ase de meka bia no frikase chenchina tiaze o asadu bi wa meka no wa wotie bo sako e ba bi odem na mu de ada no sofo bi se nyame honhom na eya dwuma no omo sori free zoom na eba o te papa bi buzai o si nti osofo na ekasa no
enti mame kan no kranche ho nkonkro no ode amaye se o maye nkakafo ene boafo obi a obre ne ho ase ese Nyankopɔn tumi ase na ode Nyankopɔn apam ne na kwan ye adwuma no Bible say honhom no eba wo so enti bonsam tumi no ebi ya baye osofo Steven kire say bi nam asofo ni mu eye adwuma enye sa na tie me da ase uti Ahenkan 93.3 FM emre ne so a ye bebie phone lines na ma na wonso watimi abam ebia ene da wutie ye di kan twela number ne to ho ye 0201 94 44 85 anase 0554 82 09 10 odi atwero to ho emre ni duru so a ebeba nchen na yaba beje wadwom kire osofo afa Kwakwe. Ya sa babiem. Oba ni say. Bibi aboko de. Adom ne krai mu. Edawrade ase. Easter ekoye. Na nyame abona ade a ebe de na say. Ya da ase. Osofo apawo. Say last 3 is it 3 weeks yeah? Yeah, 3 weeks. 3 weeks yeah, but born near maybe muso keke bi bat. Na Osofo Steven any around. And then waba to no so akere na adwen de ne onim ne Bible no eka fa ho. Oti ase de. E de ato e de amaye. Oti ase de. Say Bible Mpensen Mpensen nti. Oti ase. Akere ne de. So na your host. Ono ne de no akere. Yo. Ti ye ne tie phone ye tie. Ye du so a ye be phone lines na tum na tie phone so abamu bi. Nti no de ubisa me se meti ase ama manti ase anka me mouse nti manti ase ase asofo yampa se nyame honhom bonsa honhom a eye baye sabe mpreduasa asofo mumu na tie na eye adwuma wa asase so Kwakwe nyame nsira tiefo omoje so mechia mabusuafo nyina and Christ example members nyina the family of God no nyame nkoso a nsira na omie yani na yenhunu papa ene boni o kan Psalm 90 verse 12 say teach us to number our days that we may apply our heart for wisdom o say ma yenhunu ye na aka na yenya ho nyansa akoma na unya ho nyansa akoma obi antumi ena dawo ana obi antumi nka biribia mu wabam ewo de osoro eje mu ama no kwakwa ya wo no wabisa sa question we yo nti be befa ba bia wo de me efa na tiyima no obi a ye friend say nyame sofo obi a friend say nyame sofo according to Ephesians chapter number 4 verse 8 to 11 no o say na all no fa no mu ni nyina de koye na o de achede ebre nipa na wa mebi aye asempakafo ebi aye difo ebi aye asomafo ebi aye asofo ene obi a ma ho kwan bia ho money tumi ye adwuma wo mu. Okay. Okay, Matthew chapter number 17 16 I think 16 na. Yesu ni Peter nam. Ena Yesu kechere Peter say mokura mususu say gina ho no mo say masa mempro ho say uko say Yesu bie na no a Satan free me so. Peter na afede Yesu bo no bayi. Enti sa wo ma ho kwan kon ade a eye easy say Satan betumi ayusu. Okay. Ede wo aye adwuma. But ye nim ye Nyankopon ne de. Ye no abribia no nasem na ode amaye no eye tworesem no ebie ye ni said ya Psalm 119 eka no se nasem eye ye na ase kane a ene ye kwan so han nti nasem no ebie ye ni ema honhom fufuro bia ben ye a ye hunu ebie wani sesen. Okay, na me hwehwe asem bi miru afi ba bi ewo Jeremiah ena onya revelation say wahu odwan. Okay. Na nkrofo bi ku odwan. Na Jeremiah say okoso hwe ya no ohun say ono Jeremiah na Jeremiah no obaifo ena ohun say
ye kokum odwan no odwan na ye kwa kokum no se ono a Jeremiah no ene yadane no odwan a ye kwa kokum no na Jeremiah baifo ana chese unimu nyame adwene ene uni nyame honhom a ubeka ni biala se sofo bia baifo na ne wo kra na wo teach ni say wona o kyerɛ ne say ose ebinom yes ebinom yeah kwaku medical ka saasem we aka saasem we say ye Bible Mpensen mu a yen ko straight into point na ye de amaye no because baby a wo be ko bia ye benya ni papa wo ho ye benya ni pa bone wo ho okay nti si ye se ye kyerɛkyerɛ mu afa asofo bone ho a ni ya kyerɛkyerɛ ni ehunu se asofo bone no ni yewe na omo ye a eye asofo bone so what you say ni yewe na omo ye a e kyerɛ se osofo we oyusu baye honhom ena de ye adwuma enti wo betimi a kyerɛ ye minim papa bi wo a no wo ye mantemu he ya okay no wo ye mantemu he ya na oye nyame nipa okay nyame frɛ no na enam se nyame frɛ abotre na wo de etwen the opesa o de uye dinti ono no enya sa abotre no I remember there was a time na me preachi ewo another radio station bi na me pon no no frɛ me eno oba me fie okay asema o ka kire me say papa unim na nyame nsa wo me so a na wo se me twen nanim na the opesa o de me ye no o de me ye nanso me nya abotre ena me kokodi me yirechi ada na ire ye gomvo senkene minim se enenke ye ba be kyerɛkyerɛ afa another me fan se marine spirit ene ehho eniema na sa spirit the before so benya no ye de ma ne yire okay ene kutaye nti obekwa akoye asori bia age se ne yire ye nyankomade bi no hwan na de man ne yire baby okoye no okay so se ekoye marine spirit ni bi no konyaye nti wan twen nyame anim nti ema opre ne ho eko baby ne so one ne yire mra okay nti one ne yire koye no no de obi bese na adom achede no eya omde ma oba no okay nti bibia asofo ne ye no oba no ene e produce nti edu level bi na basabasa ba ye no na chese omode nyame sam na to baabi very good omo atere nyame akofa bribi abeshase omone sa abeshase okay nti okachire me se minya abotre na menye adwuma no na sede a me kasa no ohu me se nyame nsa wo me so no enka echi ma no okay so obetumi asansesa na adwen a de nyame ewo ma no obetumi de na aye okay now kwaku sa niema eniye wenum nyina wo ho a si yesi ye kyerɛkyerɛ ewo si ye kyerɛkyerɛ ni ehunu kwan a sa niema ni nyina fa so ba enti this pen de na wo kan no omo operate say operate normal memfa ne say preaching ne de o use Bible ne preach na mom eduru ebia miracles ne ade no ehọ na obe use sa bronsam tumi no ehọ na me pese mi hu no obo Yesu din edi tutu ahomone ana se obo hwan din obi bo Yesu din a eno nkyerɛ sɛ ɔka Yesu ho Yesu na nkasa kae wo bra na suafo no ebebisa ne sɛ yate sɛ obi de udin eye ensenkyerene ne yabra no sɛ ma onye Yesu sɛ mamomra no na obi bia ni honom a obebɔ medin a amunumu hɔ a tieni o amunumu hɔ a obɛka bɔne afa me ho na kyerɛ sɛ obi betumi ayusu Yesu din no ɛde ayɛ nsenkyerene nanso ɔno ankasa de wamane ɛde ade afoforo na Yesu ka sɛ so obi bɔ yedi na so onwo ye na owo ye ukan the book of Holy Ghost help me. Yeah, okay, Isaiah. Isaiah chapter
4 ɔse ɛda bi ba ɛma nso ɛbɛware bɛrima baako yes saa ma nso na ɔmbɛware bɛrima baako no ɛyɛ obi a ɔse na sɛ ɔmo ware bɛrima baako ɔmbɛka sɛ yankase yɛbɛtɔ yɛ ataadeɛ yankase yɛbɛtɔ yɛ aduane wodeɛ ma wodi kɛkɛ na ɛna yɛn so sɛ yɛyɛ wo kunu na mfa nyi ahohora mfiri yɛn so saa asɛm na Bible kan no time ho asɛm na end time ne mu ane ɛwɔ yi end time ne mu ane ɛwɔ yi okay nti nya afɛ ne yɛkɔ end time ne mu ane ɛwɔ yi okay aha na ɔmo ɛde saa ahonhom no ɛbɛ bɛrima baako ne yere no bɛyɛ ɛyere nson ɛma ne mpo bɛka sɛ wode ɛha ho nkɔyɛ ɛho adeɛ yɛ bɛpɛ sika ma wakɔ akɔyɛ ɛho adeɛ na atwerɛ nse sɛ yɛnyɛ hu nneɛma bi a tete sɛ yi a yɛnka hu sɛ ɔsoro ahene no ayɛdɛn abɛn na baabi asɔfo de yɛ mfa yi deɛ sɛ nte saa na kwaku nim time Isaiah kan saa asɛm yi ɛbɛsi nnɛ na sɛ bɛsi nnɛ deɛ Isaiah kan no ɛmma mu a Isaiah nkɔmhyɛ nyinaa bɛm na sɛ wei nko ama mu deɛ a na neɛ na saa nkɔmhyɛ no Isaiah ɔhyɛ ne sɛn internet ni hɔ ɛyɛ prophetic language okay so ɔho ɛyɛ obi a nyame asoma no anaasɛ obi odi code Bible yɛ di code ne sɛ aha saa word yɛ ɔka yɛ ɛma nso bɛware bɛrima baako no ɛnyɛ sɛ wobɛkɔ baabi na wahu ɛma maako 7 so freakers yɛpɛ sɛ yɛwale daabi o ɛnyɛ no na mmom ɛyɛ spiritual aspect sɛ ahonhom nso ebetumi aba bɛrima baakum anaasɛ ɔsɔfoɔ baakum ana onipa baakum na ɔmo de no tuma na ɔmo yɛ no ɔmo mmisa biribi